na meni bibia wo musa se bia be mpaboa no first me won krom na me lotu adwuma na mzo sanete dia me brad me ba ha se mba be adwuma timbra me ba ye no na mbra so no wa buchire tim ka me kwa no me se ya anti nipa no ye gente no na one fa yanko ni nipa be 5 one fa yanko no dwan ko ye na adwuma bi advice me tma sa kwa ye bi this way ya. Abusia for me mama akwa bashronko tuma GHS so enye na munuaba na ama so enye abusia for ene day abrabo mu ensem abrabo aye boy ensem bebre ene wom ewom se yekeka se abrabo yi mu no kwan ba ko pe so enu bia efa edi rem na nso se ye pie no ana ye nam mu krampo de ko ne wiye no kwan ne de edoso dance bebre obia ene se no bo ne brabo edi ko ne wiye se na mpenifa anka se wom se mebebuo mu mo eka no se ensatia wo yi enye pe enti sa ene etie e wabrabo yi mu na ene ya bepie mu ewo eye papa penimu bi a wedi mfie 51 ne dwuma mu na papa yi ni din a obia edi enim no eye Wofa ko edwuma ye ene se wo pam mpaboa wo pam mpaboa shoemaker yi bi eno ne dwuma wa ye for bretintin ya enu an audition ho de hwe ne ba na busa for se ne ba ye kodru ni sei anase se ye ono aka na kuma so edwuma eno wo ye no ebisa for ne e be bi se mu nsem na ye bie mu ama won so enya entiase e de for instance se abrabo yi se na mechanic no emu nsem de edroso abrabotimi edane emanyema bi a enka wa mu no nka wa nkasa wakoma mu ana wadwe mu susue mu anka wonfa wonto so da nanso se na abrabotie no esa ma wo akoye nyema bi sante no nti ne ne efa ko ebedi enkomo nti fa waso anyway ni edi nkomodie no echi yeko sesia. Abuja for me so mama akwa babie Wofa ko ewa ha yebedi nkomo de afa na brabo na djuma eni pepese obedu ewa babem nkomo bi ewo mu bia no de ehinte bia no na ebeda ne di na wonso etimi afemu aba de abo wa brabo Wofa ko ma wakwa abo ya miawo Wofa ko bibia boko de adom de wade ase Wofa ko wo mu se ohun fa kakra but ni nua mu no adwuma pa eye enti nkomo ne eno bomode ama one so kakra ma yewai yo bibia ya kama na Wofa ko udi ankasangasa wawofo edeto anything from Kojo Boatin na Wofa ko we de umfie wo hin fie 51 years we de 51 years we do enu we do nyame adom nkwa pa na Wofa ko ye ni tiase be wo yi wo dwuma mu dwuma yi ehasesen dintin na oye mpaba na se no na film mofrase o da yeso wani swade hunu se nka obenyi na be penipa na waye mpaba ana bibi fofo wo nti na akoba ne se na meni bibia wo musa se bia be mpaba no first me won krom na me lotu adwuma na mzo sanete dia me brad me ba ha se mba be adwuma timbra me ba ye no na mbra so no wa buchire tim me brad no kwa buchire no de mba se kam so me de mmekọ te me ba ye no na adwuma no wanu wo kwa ente me sama na chibiem na bia me ni wo bi ye adwuma te adwuma no na se de adwuma no se de sitie no me ambete me ho na ma ye madwuma ma ba ye mpabo adwuma na mkotutu aniema kakra na mde be ye adwuma be samle amdati ya no Wofa ko na ukrom no na ehifa ene na ofri a wode pa akra free offenso old town Wofa ko wunsem no wabo ne tofa na nso ye pese ye hu ensem ni mu ankasa wo ukrom wa wunua efre o se o de wo ban kran no wo sa atoa wo so de akọ abrochimemu na wo so etimi akọ bobra ba fie na eja adepa pa de be fie e fie foni an saka nti so oye wo yi a na se wa ye fie yi nti e ba ne sen na mo beduru akra wo bra ne ntimi tu kwa wansa ne chiam ba afei de amane ama wa be ye adwuma foforo a te se
on time before we. Yo, what buy you? What buy and send the wife and send be tell mammy Yansa, man who be my battle. But tenant card there be a tea and a ma. But you better said my way. Na ofako nhyehyɛ na te sɛn wo fi kurom aba ne nkɔmɔ bɛn na mudi ya ma wo to so sɛ o asema me bre ya kan den no kora asɛm a obedi so a te sɛ no nti menye nda so sɛ me ba akra abeto ma kwantu so Ka me kwa no no minim say ya nti nipa no ye gent no na one fa yanko ni nipa be 5 one fa yanko no no dwan ko ye nti enu anu no na ensɛm wɔ nyia mu no wo bra no wɔ abotwe no sɛn ɛna ɔfa no ɛwo ɔfa ne sɛn so fa say one day one say one ma agent ni sika a obefa makọ ti wa ma biem no agent ni ya hunu biem no na me betra ha no na saa asɛm yi ɛde mpapai mu ba ntem sɛ o me nua wo de wahyɛ me bɔ wo ba bɛfa me akɔ afei de agent na wo disika no kɔma no ɔno amu nso asɛ adwane nti na sɛ me bra wo agya me ama sɛ me nso me mbɔ me bra na sɛ bibi kɔ so saa o de bibi ankɔ so one day na me bia no afrɛ me ba sɛ ebeye nti wɔne ne yere no na ɛyɛ ntawanta wɔ mu tra na me hunu me ntene nka biem na wodi fie sɛn ɛna wodi firi wo kurom bae o sache na no de bad ba akyɛ pa wo ache na be dem ka sem ba no be 7 years ache na ofako wo emma eyire ebusua bi ofia da ne da wo fra fie emma ne wo mo kakra ba cho efie de ye wa busua bebre wo nyina bebre wa buchire nti efie ne de ne abusua de ye wo bebre na eyire ne mma wa yire de me ba de me obi wo na ofako we de ye ba wodwuma mu akwantu ne nyamba so na eba nse se wankasa so mmia weni na pa adwuma obi a wo ye loto adwuma wo krom de se nka wo nimde bebre wo ho den na ma ne ba empabo adwuma mu se empabo na mka se be ba no na sa be ye me benya adwuma foforo te benya adwuma foforo kofo pen so na benya adwuma te me ye no na ye bo house no but se do mbo ye te me ba ye no na je se abani free so na nso gu ye na se sa na te de ma nye ska de metoto we no hu niema so mi ka hu niema na nka me ama town na ma ye ma de anu antina me be ya me be ye mpabo ano na overko uko school from school kakra uko do best ain form 3 na overko nka obi be ka se obi akọ school die nka wodwuma de nka aban mu office shepe bi na se wo hye coat wabo tie na te se ote empabon ana won wamfa anye edwuma se ya mfa anye edwuma ne yekura edwuma na ne yekura edwuma na me doba yifu awo ofin so na no so ekosi sen taba ile na me do ayi no na eye na nso so eche ya na ombetwa asase ne ton ye na ye se ya asase ni ho biem anu anu to ma ja asase no ofako nsɛm a yakeke nia kwa sɛ de ebusua di wabro pa sɛ asase wo ho odo so bayre na sɛ enko wiechi yaton asase de na ekoso wo fie ho fie on de bibia nkwaso na asase ne de wo mo je na be sa ne te de wo mo nton wo mo na eji ahemfo no krom wan krom ye se futi ya do wo mo twitwa ton no flame ya se ni bibia na me do ne wo mo nton so bi be fan crowd ne wo mo nton na first kan ma me ba anu tira ofako ye dwuma yi wo wa fam mfie dodo a wa ye no tumi sɛ ebo ana wo nya dwuma fofo bi a wo bɛyɛ mam wedi se de eye no eye kakra eye na dwuma bi advice se metma sa akwa ye bi se we ya
Ofako obi tie onsem aye kan ye di nkoma benim pa obi tie opese wasemi opese ko mfemu aba enkranhye bi ewom de atoto we chire nia obi anka weni chire se wo ba akra nyame ye wadom a wetimi atoa aso akwa kwentuo mu na ebra amanfo bo nka wabefie na wabeye fie ye na so ni nya ntimi amba so na tese wo satimi mane a wonya kokodu a wode ye adwuma fofo ye papa no obi se bibi ikoso na baba mu na bemabu onu emu hunu wanu biem sa enkranhya wonya wo wonsem ma wotimi mane be yeduma fa obema mbu amfa wan to be for so ese obitimi aka se de me pe na amma so de ne mabra ba ye basa ene me de fansa ana me de ye de ense fata no de na ehye wo nkran de ne pia wa wo fako ene wo da so akura wo mu a wo ye adwuma de kura me mu ani se me hu se me wo me nsa no adwuma de ese mbɔ mmɔden anam totɔ nneɛma na mede yɛ m'adwuma sɛ de da bi daakye no menya me nsa no aduane na mede adidi ɛno na ɛma mede yɛɛyɛ se wo mpɛ sɛ kɔmɛdo no obi atwetwe sɛ wo ntumi nyɛ adwuma na sɛ ntu wo a wobɛyɛ wo adwuma de hwe ho ofako nti ba ne sɛ akwantuo no kwan sa bemu biem na wo kwa abiri a wo ye wan kasa wadwuma yi ka wo be process na wo be kwa na se bia putupu na me nua na frɛ se bia se dia se wa ba se dia mekɔ so bi be ka so bi be ba be family dia ne yemi ko me ameye madwuma kakra kana me didi ndi ahwɛ me hu nti ko yiso no abeba be so nsa se ne ye nkɔ de se me hu se mekɔ na wo sign ba biem no den na ba ya ntimi no wan so nsa se ono akodu ba risem kwa de se wenya ne papers ewo ne bibia wo a eke nya wo ha kra so ba be fa adi ntino ma me so nsa se mo mesen kwa ene bo show de show na me ka se wo ne yire no ya kasa kasa enti ya ma bufuo no ba enti obi a tete fam obi akɔi ne yire no na ono obe mu sen mo se ne anu de ba de ya hunu so obi a no akɔtena wa bo bla de ba de ya hunu tenu de mintimi ka se ade ntra wa ba no wa ma anu de mintimi ntre o da so afro o da to de bia wo frɛ me wa ma no kra se okay wa nya nsa no adwuma na wo ye de ne jiwe no so asen ne bia wo hye mu na de se bia anu de bi ma na ofa ko nsusu se bibi wo ho ebufuo bi wo ha na se maybe bo shosho kra ampo no enye enna so papa bi na ode share sabon ate se wa show bi bo na wetimi aba na wabedu ana a se nini ato ne ntata wetimi nya kakra na wontimi support no unze bi wo bibia ande de mini ni ka yi bia wo ho ande na adwene wo ye na adwene de na kan na ne yere no na ma bibia eseye ma anu ande mini ni yi bia wo ho wofa ko ye fidie yi etere ko echire pa a te se ye nuanom Ghana fo wo amonani nua etimi ehwe efamu nsem nkranhye nsem wo akopie mu ewa broche so obra no bo no enye easy man nti enkomo a ye didi sei no efamu nkranhye nsem so obi show na mpokra no nuanom po na video ya kopie nim na wo hwa aseme na wo ka chichen nseme ka chichen se mebra samle ya mentimu kambi mbiti samle kese memenya de me wo beba be family ana se me mo blawa ha sanu na yese me busanu ti enu that's why bisano sa semwe okay na ofa ko we mfie ne awenim kakra nti se mmebu no wo man mu wom so no ma hyase o mo bo mo bra ene se ebi de wo mo atoto amanyonsem mu a se bibia fa amanyonsem on fa ho se obe prayer yedwuma bi na yese ne da chin bia papa man wo mo so futu be na do mo enu na mle bia me se bra de se wo mo amina me ba no me ma ne ma ha fi se wo ba ha obe se kura obe se obe kwa ha se nya obia ni sina obia no no mo ti me se bra de se enu de me ma no nya de emma ha ti de wi se amanfo entie de me kan obia wo ba bia no de ha no e bi na de man me ba no e bi mi esne se bia me kwa koye adwuma foforo no na mi dawo so to ha bia na ba bia me kɔ no so ankwan ko ya ma me ti wo ya na yese me ye de me to aso oba ko na oba no ni fie eyesen mi fie wonya 20 years
Oba na bema. Bema. No oko school ana. But we school da. Ntu ofie ana oye adwuma foforo. Adwuma oyi tre. Fako beka se waya de pa obo modern se wa ankasa wetimi gina hwe wo ba ma ready sign paper so no so asa bi adwuma e de ma no. Ana se wa na obi adwuma no. Adwuma de nyum na bi ma no. Onu an obi ye. Bushafo se na matie no ofa ko se enko onyo bi kra so na se e wo na dwumadie yi mu a enka obetre na hye me nya se oba abegya we ato na makofa adwuma foforo na no so be hye ase da bi opewe ya ade se enko beto machines a wo de bebo ama na dwumadie a odi no a konkan aye ntem so se ne be ya ni customers so eni beje na dwumadie ehu die na woto se wo fa ko ni nsem no aka ode a ma bomodia na emwa bia no wetimi ade aba besom no se ne chie wo no owo abeka Botwe Street so wodu EP church no ho kakra bi na se na edwumedi a wo ye na ewo ate se wo ye na edwuma da ene da ebuza for ebeto ankomo no asu hwe ne baye emanu ntuko abasa emanu bedu nkran dia won san be fie bi omunyina sei nkran kan beda wase nkomo na ansa ne ebekọ no ebeje wo number na nso obia bi wo bi ona mobile na no yira on sem number no go so yira me mobile yira okay ebeda wase na ejako yeda wase wo futu a wo dia man ene enkranchen so wo dia fa wasem e dia man wasem a wo dan di hinta sem yo abrabo mu nsem a wa chirechi mu ne edi nkomo dia fa wono futu bebre e di man ye mebu an eba say ye papa ti say wo 51 years say na ababo atimi ni wa afa de ye wo nua no abemembu a woda so a ekra wo ma wo ye adwuma no obi wo a onyi bedu isaye so na bemebu onu bebia ye so na bemebu oye bibia nkoye ase ebusua eyina ma bohye de hye no kra ansa mamu ntina ese ni ato ne tete ti wasem ye betima shobi nkran na me ehwa pa okay ebusua for ejako o pam mpaboa siesie mpaboa ewo eye abeka Botwe Street so akakra na wedu EP church wono ene ne betwetwe na brabo mu ensem enkomonti efutuo bia wunye free ni nsem bia no fa to kotodwemu na wo bobra wetimi aka ho se empo bi kra kontohwe bi mu se wama no ambre na se oda so akra ne mu da so akra awehwemu se da chi bi be yi a na nso wo de hye ho nkran na bibi etimi akoye edema munua ba na amawuso ene menam de dwumedie abesom mu na me ye adoma ebedi ehia bi makra munya